Amen. Amen. Oh, amen. Amen. And then radiasi. And then from Monday to Friday, radia yebia maye. Ebia me ka sese yen kwanda super ya na ye e ado. Enumre ni yen kamo. Ni yen kan for radi kese ni yen peja ni din tuntum ni shira ni din. Esan say Yehovah oni yen adi ni. Enumre bibia wo so ye ni yen kamo ni yen kan for radi kese. Ni yen mana mo mani din kronkron so. Anumre bia wano ni afast da ma Kristo bia wano na ye kase so ne den konkwan ni munya oni ye na dinuye oni ye na dinuye ya dai se wo gufo ya sorry se wo krati asefo da chama da ya bodiem na moje di e mo fusania na e ya dom ne mo bro e ba de ni ye na dinuye Kristo Yesu wodi mama ye bia wano na fast da me rade what ya sia enya wa ho de enya wonim die e ya dom ne humo bro abasabie mo de a eyi Fofi kwasumo sa to me sanu na to me no ye no so bie wa no ne ya fast da me rade ye shura no din ye shura no din ye yo nya me kase ye peja no oni ye na di ye oni ye na di nu ye anyumre woni wusu adi nu ye ya tu sa onya mi Oni ya di nuye ayabala onami tufu ayumaya oni ya di nu anadu ya tu sa oni ya di nuye oni ya di nuye atiafifo Oni nuye para onami tufu yeso oni no yetini ya bebebe anyumre adoya bebebe
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. And analyze us who in an flow. My God. Or you so be an quack and you break the pedanity and money is so. When you say, they are not.
ye woni mo nyam se ne ni di na ma ye de ma ye da wase ono ka fo ni di awutifo ina nka amen hallelujah Eshranka awurade de ena nwumre yi so sɛdeɛ ɛbɔ nɔnkono ɛkwa na ewiem ayɛ din na ɛyɛ Cedar hour yɛ papa Bishop Albert Saki Kwapon awurade asoma no okenka Yohane asempati baako a ne chiche mu a ɛyɛ nsia ɔso onipa bi wɔ hɔ a onyankopɔn soma no a ne din ɛde Yohane hallelujah onipa bi wɔ hɔ a onyankopɔn asoma no awieye bre mu a ne din ɛde Bishop Albert Saki Kwapon enda nwumre yi baabi bia wo bia no miwe gidie sɛ nea watensempa afri papa yi hoi na empo no oda so a wutie ne daa no ena nwumre yi so wayɛ krado sɛ ubetie onyankopɔn asɛm oyi onyame somafo na awurade de asɛm ama no so mfamre ho na nsenkyene ne anwadwuma di ne nsɛm akyi ɔdɔfo baabi bia wo bia yɛ ready yɛ akɔ papa ne nkyɛn na nimonyamfo sei onyame wo sere dwane ne sei wone wakasa ye ma ye papa Bishop Albert Saki Kwapon akwa baba afidie so general osofo bejoso ebru yaja na anwumere nso Cedar awafo mo pomo tisɛn onyankopɔn atom ye ho ye pa team ni nyina ɛho ɛyɛ nyame adom ye ho ye pa hallelujah amen mamemfa saa akonya nso na menchia ɛyɛ Sompa TV ahwɛfo ne Sompa radio my god fo nyina me mamoadwo ɛne Cedar hour ahwɛfo ne tiefo nyina sɛ mre bia no mo sai mo mre ne mo adagye ne mo TV ne mo radio ɛto ha sɛ mo ne Cedar hour bɛbom akyɛ nyame asɛm na ya gyina so na ya bompae nyame nhyira mo pii na wɔtwe nkyɛ ba anso ɛmo nsɛm no ɛdɔso ma memfa saa akonya so obi bia na wɔtwe wahwe ne dɔfo bia Awurade mfa nkyɛ na monhyɛ mo ho den na momfa ma Awurade ɔsɔfo na wɔtwe wobɛte yɛse ɔsɔfo bi ne na asɔre ma mo akɔ watch night ɔmo ba kyɛsɛ ɔmo twe ɔsɔfo sɛ ɔkɔsi ne asɔre ma wo papa na VIP friend saying you turn bus I overtaken or twini kan kama osofo nam ne kwan so you turn I overtaken osofo the social media how you know somewhere the car na ya emu nipa nyina sofo ne sofo keto na be de chire ne maame a omokwa kosi ne ne manyina kra na nyina wu nyoma ekokoso obibia ade beche na yeso wawu eda ne mpaso na wotwe nche ba anso mo nsem no edoso ti se nyame ahwe me no mie no so na wotwe akwa pro se abeto ye na wo se ye de Awurade sidaka eno na minister comfort edi yanim ma ye de ayeye ma Awurade nyankopon hira se wo ofie ho wo dan mo ho woto ka no mo na won so woto nwum no bi nyame onhira opi amen na me fa sa akwanya obi biara sɛbi na fie dai ɔsɔfo nipa bebre na eyi wo mu obu ho abusua no sebɔfo na wawu no anso de me pɛsɛ me ka kyerɛ obi bia ne dihye bia firim nyina sɛ ɔnhyɛ den amen Awurade a ɔde ma na ɔno Awurade ɔsan agye no Awurade na kasa bɛhyɛ wɔ mo anan mu amen ti ɔmo hyɛ ɔmo ho den emma obi bia ni bibia firim na fie da se hu sɛ ambulance no so ɔsɔfo me ba na me ka etoda obo ha otefia na osre se na mechia mokyerema edufia da osofo ye maka de kase o mokyerefo adwuma ba ko mokyere na kohwe nipa ye yom asam osofo mre bi me ko mokyerema se nipa wie ye nye nipa wie ye yese sikani nim ena ohiani nim obani mokọ ye yom gu ho obi adadagya wo oba da bema daha ne friend said daha o just say he fan obi mfele obi biomo ni pe wie ye tan Mr. Rade say omo ho ban amen na oni omre so aba amen ba hwe nkura nketo atotofi wanyina wugu na bi dida ho na nsi otene fa nipa oh my god amen fa sa akwanya so nchia mochemanfo nyina adwuma mo ye no so adwuma na eden nyame onhye mode mwanya obi nye nyame ana osofo bible class obi wu na yanse ni yi a opon bampo ehu ofaso eche ni pakro hallelujah amen edafia da bia ye da na si ho se edufia da pe
de ye nyina ne se ye mo kwan mo amone ye som o Cedar hour ota yi so wo Sompa katafidie yi so Sompa dwumadie kase a ya build Cedar hour esi so nyame nam ne dom so etie nyame mma amafo di adanse akese wana otebone mu nyame esane won wana abonsama fa onumu nyame ejiwa wana yede yade ato won so adwumasam adanse no ye bebre enti mamu nyina ye yisi wo se yede saa da no edi adanse enti na fia da se nenim se dwada bia ye ba saa dwada no yede ye odima pa ye bompa ma ye busua de nyankopon ye bibia ma won so Luke chapter 17 verse 11 to 19 no say Yesu bisa akwatani ne se kwatani se na enkro no wo he efri se me hia omo so adanse na duru na me samo yade na chese nyame hia nipa ma adanse eduru baabi wase na yeye ewo menum ya numu hallelujah edi sem ngoma no so tidu mienu se ye na mogwama ne moja ne nipa ma adanse no so ena ye di otwe ase na so kunim enti na ehia se ya toda ye di nyame enti enche ye bebie tatefo no ayede atum na onso so wabaso bi na de awrade ayama mesra se ye bie tuma eya adanse di enye bre na ye bompa ya ma mre bia menyam bre ema nipa biara opese me ne no bompa ye ponfre fidie so ye de donhwere mu ato da eboro so eto da near to 12 o'clock na ye pick course na enya manfo bompa enti eno so na awrade asoma ye afidi kese so se me ne Cedar wa team ni nyina ye meye se ne adanse ne se ba no enya asore dem nkwa na adanse ne TV so ne radio so nyina ti wa wo hwe me odima fo no da so te ase na nsema ye de bre nyina se hefa na ye janomo enya nkopon wo ebia ne da di kan na one ye soma bosome bia ye yinsemfo na yakasa ho na bosome ya sema ye duro so accountability in leadership yesi nipa bia bebu na konta na yeguso ensem bia free nipa num bebia no obebu ho akonta visa sase no wowura na bebia ye duro ya nipa onyankopon enam ne dom so na yade dibia bi ahye wonsa se woye abusua panyin yade fie bi ahye wonsa yade adwuma bi ahye wonsa woye ohene yade kuru bi ahye wonsa woye ohema yade kuru bi ahye wonsa se wo wo akontabu a obebu a kire onyankopon hallelujah na bebia ye duru na wotwe a ye duru ye asofo anyankopon de na safo odwankuo bi ahye wonsa osofo odwankuo no wura wo ye den ya obebu dwankuo no ho akonta enti kwan ben so na ode hwe dwankuo no eno na ya duru so enti na asofo etoto nipa bebre senti du asofo no mu bis enti nipa bi sa sore mpo no omo nya dan omo nko biom enti eno na ya ba fidie so a ye ba se edwumadie bi a ye de ahye wonsa bi abomoden ase obeye dan obeye no waye ne yie na ye duru asofo so na nafia dade eya ye makwan ma adanse fo no eya dan basosa bre de ye be ko Facebook no so ni YouTube no na omo amone yeso ma ho se na Facebook ni YouTube no ho ye hye enti ye mo omo akwaba ena osofo Reverend Thomas Abanase eye adweso cardinal wa ha na o eden obekọ space no so amaye general nyabisha odina wa bona no den but your boss lady ewo ahoma no so Facebook wo ena nana Jesse wan so enhiraba enso wo so ochre Gladys ewo so Agnes our de sexy madam enso so ogina so den Melanie Ayeyu ewo so Angela Sapon Patrick Osei Akutu Foko Steven Aisha Dauda Savannah Boache was so Vera Adoma Sam Albert Tombula enso ewo so Juliet Mensa Prong Mami Eunice Adepashila Accra onso was so Salome Boache enso was so Mami Eunice ewo so Lydia Akanwe Elvis Kweku Makiva Ochre onso was so of Fomena also nursing training omunyina ehia omohwe program no Steven Gatuso enso ewo so minyama minia osofo sana ko YouTube nso a Jacqueline Ampofo ewo so ehwa nso Eva Jan ewo ho Pepra TV enso ewo Zinabu Amadu Halidu Musa enso ho Abena Ajei enso ho Sofima ebeto aso amaye Salome Boache enso ewo so Ochre Gladys ewo so
Juliet Mensa ewo so, Jennifer Sewa ewo so, Kwaku ewo so, Gideon Opoku ewo so, Linda Ousu ewo so, Matilda Ajemai ewo so, Samuel Danso ewo so, Amanda Ajay ewo so, Yaboaten ewo so, Sanso na Mavis Ochre ewo so, Marion Ayinso ewo so, Kenazuka enso ewo Facebook no so was a more fire. Sanso na Patricia Boatin so about YouTube no so. If you was someone was so for cool, Yes, agent so then boss, your friends saying laddie agent so. Or and Facebook no so I more Dorothy J Munina agent so. Monya dang more like page no. Na mon share link no. Mon share link no. Na mon fa adia your friends say more commerce so emra. Sabre die MCR ebe yi eye Cedar me lines ni nyina afri so na all the Sompa studio lines no eguso na sabre die me de meet do esi ho se won so Cedar awaso nyankopon aye bibia ma eda okuo da atwa mu no ye bie line no tumo ma bi dia dance obo ha na Freddy na dance anso na ne line na ni amboa no sabre die obetimi afre na odi aba sanso na moso ma save Cedar ye lines tre ni nyina ye WhatsApp o ya na wanti ma mo amfam a obetimi de ade friends or dance na ye voice note but na sabre the lines we na e de ye adwuma studio lines no sabre ye bra ye di dance ye de awrade nyankopon aye ebia nyame asem no akọ afa nhire bia bro empire bono me boss so me maye de nsio ye de documents gwafidie so bom pa ye di dance bia amawa sabre o de nyankopon asedaka wo se o de ema no na mefsre se sabre nya bra ye se bom pa ye mame ye what time me de basse ye de bom pa sabre de ye dance ye time enti mo MC ho no momfa testimony Cedar our testimony time ento screen animo mame number no eni 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Ubetimi afre na onso so ode wa dance ya ba message so fra menti ohun wo TV no so ana radio no so bo modern say oba mute o radio ana say TV set no oba ma volume na ba form na so betimi koda dum no na o kasa wi a wasan ya den aso na etimi aba sabre dia mabia tum praise God. Praise God. Hallelujah. Papa mkazese. Odini baby okasa fro. Ekazese na kusu mkazese wako me. Edie na rade aye o. Papa adie rade aye nse neni wiki na ushanti na sono. Obo mpa egu na mdeme sabu na mdibi ye mi yofunuso. Nti mekoda ya mesonda ya na ibia ba mwa bese na jane se mimeni bini. The man be due for us to be not singing, nothing now, did not singing. And when I saw you sick and saw the woman of Nuna, I said, Chanwaku, I will one. And Dia was so no. Not just a dear Bonifono, Shishama no, a Radiamo who would die, must say, Anya Juma, a cobe baby a free, yet the Radia say. Praise God. A dance here. Praise God. Ojina so. Praise God. Praise God. Hello. Odene baby okasa fro papa. Eastern region kufore dia dia na radia yo odina dia na radia yo. Kampacho enda me show. Na mesheni nyakopa ya mama na wati asha sibisi leya. Amen. May the one who abush so share Christo mojem. Amen. Also, obetimi abaso. Praise God. Hallelujah. Oh, Papa. Amen. No, didn't baby or cassa free, Nadia and Radia you. The pastor, your friend Rebecca, Cassette Caddy. The patron, the patron,
na so na no so something ya le sugar I so me promise to be camera. Hallelujah. And to sugar na ya diabetes and say the okwa ya almost say above form. Yeah, the radia say. That may do those who call ewo yesu mochem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Oh, for Christ, so Papa Maoneso Kakra, Udine baby or Casafro. The Casafri, Braf. Brahafo, Diana Radia, you. Yo, Papa, I just so far into Coswana Hay, the Enche Vitin Yamiasa Vampire. Praise God. Hello. Praise God. Udine baby or Casafro. Pato me kaso sita kwade. Takrade, Diana Radia, you would Diana Radia. Nyamia ye ni na na yare ne ko ho. What is ko ya so you to me nante ne ko. Yep. So no efe wo Dan ho kakra na line no etwetwesi so. Also nana yare o modern ko hospital ntime nante. Ena nsuo na ya hyira so no Diana Radia aye o. Nyankopon efe do no one friend na koye ya wo ko try ni from no what to be ya de nyamia street ani kamo Amen. And Jesus said no what is saying dum no what ye intimacy and Jesus what nante. Amen. Amen. Praise God. Hello. Praise God. Hallelujah. Udini baby okasafro. Me kasafri asante mampon. Asante mampon Diana Radia yo mama. Papa, me say me wa yebo mi nyampa e bo wata wuruma. Matepa enti koso na tie ye ebedru super enche baby lines na tumna ye no wa bompae. Praise God. Ye be stressa sabre ye adance ye bre. Enya mpaebo bre nti no ye be Sunday mpaebo time na ba sabre ye ofra the radia ye e wo Cedar hour na so praise God. Hello. Hello, hi. Mama odini baby okasafro. But I am in India, like I said, I will go copa. Diana Radia yo mama. But I will be mammy. My young fear me, and I'm coupon that I'm coming from the woman. That's why I can't see at the phone. I'm that much company and coupon. Amen. Amen. Praise God. Amen. Odene baby okasafre na dia na Radia yo. Bacho me kasafre bekum yefeni ako. Brekum akos. But me by my me ko bi a ho say to pressure. There is the my in the last week, you know, and I am home to see me. Maybe in 20 so no test Hallelujah. Hallelujah. Medone abofro da yefunu nyina dosu call Yesu mojem. Amen. Amen. Praise God. Oh, Sambra biom wa free so Sambra biom. Also obetimi aba so praise God. Hallelujah. Men tie ho bomodi answer ma. Praise Yes, God. I'm Dr. Odeni baby okasafro. That's your friend, Dr. Kase. Cassie. Twanse doctors ahwefo na tie fo tie de Radia yo. Bacho, me call hospital by 3 months. Me call no more say. Yes. Dan ho kakra na online no twetwe sisi. Oko hospital
Almost the same. Online no why. Online no why. Yenton can you praise God? Hallelujah. Odene baby okasa fro na dia na rade aye. Pastor Mugasa every month, but some of course because every month it's but there are the month it's Ametio. There are the stop women in a Kiama Bani. There are the Amen. Praise God. Odene baby okasa fro na dia na rade anam Cedar hour so ayama wo. Asante mampo papa. Nyamia yama menema ye. I'm saying push them so mama ye. And the fiction in the guy. But the farm so no. Nyamia Roma. And what to feel form. Amen. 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 The papa dosu ko Yesu mojem. Nyankopon ko so ama wa pomoden. Ona wabusu ni nyina. Amen. Amen. Koswa na hwe na oni yamba mpaye. Praise God. Praise God. Cedar hour adanse na ye die na awrade aye ye from say na okasa free him ma me o. If I try to frame it, sister getting me cut new abrim. New abrim. Now, any so oil, I find. That's right. About Koyari, then the area, a bonny, and I'm a day oil, Nibis Ran of Fuso, Nibis him. Now, what after 20, I dare say, I may have the most sorry to me be fine. Amen. Eradia saubana yare. Amen. Bedona ombano ne abusuane dosu ko Yesu mojem. Amen. Amen. Praise God. Odene baby okasa fro. Mpacho doctors. Okasa fro kumase. Ahwefo ne tie fotio. Me ko ke me tuma se me try be na be dikama akoni we three. Then me go follow prayer so me ko ya mo fidi ya fine. Me dey that. So mo se be bia ya kama pray hallelujah. Me bom paye de odosu ko Yesu mojem. Amen. Also betimi aba so praise God. Yeah. Odene baby okasa fro na dia na awrade anam Cedar hour so ayama o mame. Me ka cho from akosu kasa free tafo. Tafo ahwefo na tie fotio. Me ka cho last Saturday no Thursday no me ba cancel obi kwa na trem. Na ba na me mu me fit ma ku office me ten dia ko hospital me dia ko etete. Me yam ho hwe yanyi. Na no obi kire mo hono na me bae na me si doctor ni bi na me je me ba ma no me ba ya me no me ya me ye because e bi kula da so hono kula me ko so no so bitu hu say ya na me fam no se ni na me ntibi Hallelujah. Me no me so no ewie na se ni na fi me ko hospital ko si ma ye wa ko hospital sa so na ka enti se de ahoden aba nyame adom se de me te pa se ahoden aba. Hallelujah. Amen. Me do dosu ko Yesu mojem awrade ma apomoden na fire adwuma wo Yesu dem. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Odene baby okasa fro na dia na awrade ayo. Me ka se sibogo na ko Dia na awrade ayo. Dan ho kakra akos dan ho kakra aha afede kasa nyamia ye dia ma men slow ne o ye ne di city ni solo aha ni yusu sio no ya men se ne se di ma kuma no men ti ne se di se ne pa ne tenta mo men ti di akoma no ko
Yeah, the radia say, me do dosu ko Yesu mojam. Yariane mebium. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Odene baby okasa fro na dia na radia yo. Ma oneso kakra o. Praise God. Hallelujah. Dia na radia na Cedar hours wa ya ma o. Nyankopɔ de wayɛ bebree ama me. Mo. Dia danseɛ. Ɛso so ɛmo papa apa ɛde hyɛ. Ɛdi maame pokuya. Hello, me chepa maame pokuya kasa ahwɛfo ne tie vote o pa. You catch free. We are in the hard side. Mentie ho kasa go phone no mo na papa. Papa see your baby, I want you to go. Wireless issue. If you must start to buy, yes, then Mickey, if you in the more fire, in the more yesterday, it will be found every super yapın me paying my heart on the university of a more. If you want me, in the men, yeah, me to buy me some people could make them before them sure. What's what the patch? Hallelujah. Hallelujah. Somebody be a bit fun channel. And I'm saying, hey, when you have me for the diao, the diana, I'll see. I'm do for me. Amen, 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 amen. Mama me bompa yama. Me de wonu bano ne busie ni nyina hwe Yesu mojem. Yankopon ma onuado ne biakoye ma me do ne eba do no ntena mumu wo Yesu de mo. Amen. Me ka kira se to da nya obana. Enti momfa ade bia obano fa ne photo eto TV no so one the radio man on the banner be patch or say the man you be a fat cheme. Praise God. Praise God. Praise God. Men tio ho men te me you every so o friend out tio ho me you every so praise God. Hello odene baby o kasa fro na dia na radio nam Cedar awasra ya ma o e was Sompa TV ni Sompa radio so. Hello, also Tio. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Diana Radia, you no cassa free him. If I show me flash Coriman, Kumaka, and then I'm not sure, Pana, I had some may work the oppressed. Let me Jim, maybe, for him, I'm member. Martin to Costana here, finds your TV no so. Me we pema bosom pie, obanya yaresana bi. Amen. Praise God. Hallelujah. For Christ so odene baby okase free papa na dia na radia yo. Radia de kesepa mame. Na nsu na we shira so in so ntene. That's right. Me fulani ni baako. Me ba ye brand yare ni se chichar da dia ne no. Cha ucha. Etraya de. Traya. No dia sam no betu man. O be kan ya na me ba o nya betere na me ba. Me be pa so no na me tera ku na me de koma no. 3 days just ba. On 2 weeks 3 weeks in Sompa pium. Hallelujah. Amen. Amen. I said 2 to 3 days be aba. And so no offense you na shira so de koma akra no. Etraya de na
Eto ya dia so obi ohwe ya otie ye. P adanse na P was on the enti TV so ni radio so adanse no so be ye dey e be ye P. Obi bi oyare sa ya de bi say oba Awurade so sane ya de. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Odini baby okasa frɛ na dia na Awurade aye o. About your friend comfort with a good food. Ma Me the Arabian say, no, me no more down, but you're sister, no more room. It's a flat of a papa empire now. It's almost children, but it's a first with the radio to say, I'm not if you may. Amen. Amen. Me do manu dosu ko Yesu mojam. The obone for no hwehwe bia Awurade man mfru man so kora. Amen. Praise God. Praise God. Mente wonka o mame fa for front kobre biom. Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Odene baby okasa free o na de na Awurade aye. Me didn't be where I make a free Amazon Accra. Amasama. Last week, but last so now to a sensitive, so me, I am a ya. Yamia don't me so no. Ni na man si bibiadio. But so for me throw me baba for ya. You know, maybe good no, ya the knack of hospital, I'm so bibian any motive. So the Sayana, what kind of one pie? Yamia was sour, ye from Yadiano or Bano. Ade bi egu no so no Onyankopon man ensa wo Yesu dem. Amen. Fa nso no bi si TV no so na fa nkyere kakra gum na fa srasra no ye bompa egu so ebeko. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah, Papa. Odene baby okasa free o. Bacho me di heda me kase free Papa. Tepa de na Awurade ayo. Bacho di Awurade ama no de do. Me ba ko trade di na. Omo de no ko so be kura baby. And then you see chat so bomb paya. Eneja, na me mo bi wo Papa hono. Eja wa ko ama di. The time Enti se wanya ne school anu akasa pe wanya wanya school anu akasa pe e wo tepa de radio tepa de radio se tepa me de oba no dosu ko Yesu mo jam. Amen. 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 Erade man nimdie ni nyansa. Praise God. Hello. Hello, ojira so odini baby okasa free na dia na Awurade ayo. Hello. Hello, ojira so mentie ho. Ojira so odini baby bi okasa free na dia na Awurade aye. But the family so kasa fi mampo. Mampo dia na Awurade ayo. Ede mo bi sa bi na kama me de to monim. And me frɛ fidie me de me pastor no mesi nyina begu so na wa fra na manya time eti o wate. But Enti koso na hweti we nche no mesi ba begu TV nanim. Praise God. Cedar our dance na yedie. Die na Awurade aye. Cedar our so dance na yedie. Die na Awurade aye. And so the radio minister. I first ever you like the na makuma me yemi ho hwe kura please Papa ba ya sa se din se na wo ya kwanche ni nchene no ama se de madam da de ani ka na me yem basa se dem tun se radio na Papa so man na me so me da itu medda na dia kai da boni ameso en mo na mpese eno so ebeko sa kuma ya de no kwa da ye boni so ebeko me do su ko wo Yesu mojem. Amen. Amen. Ene Cedar awa so ye didi adanse nko a dia na Awurade aye Cedar awa so adanse na edi udi ne ba bi okasa firi dia na Awurade aye Doctor this professor is the after a day of the question on the yard, oh, I am a nemo of Bono. So now I am CPM, a platform, a doctor, Spanish code, so many places. They say, Oma, can't the police sell the office for a moment. So they were doing a warrior. They so big deal,
No, no, answer on so modible man. I was just saying, no, not really. Almost cheap down na past. Amen. May the Udos call Yesu Mojem. The Ake be a radisal yade. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ojinaso. Oh, Hajakela no. I mean you face so. Also bet me avaso. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Odini baby okasa from mama na dia na Awurade aye. The pastor make a session in Media Jewa. Obaje wa dia na Awurade aye o. The pastor me Friday and I make a say me try a point to na maye. Ya me adum ti performance for my reply na ka se me zifa ne beba. Ni dia dan se de se Yakobon dia ni nyam. Amen. Yakobon adum ti si o mo so my reply ka se zifa ne beba. Amen. Wow. Nyame ohwehwe akwantie wo Genesis chapter 12 no. Dia aka bi Awurade nyama wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Praise God. Ola no twetwe ne mo. Da no ho kakra. Praise God. Hallelujah. Odini baby a o kasa fro na dia na Awurade aye wo. Awurade aye bebra ma me yesa me akoto. Because especially Kwada so awefo ne tiefo tio. Awurade aye bebra ma me. Special for we start to say issue in the election. Na me shishum baye ba. Baye bone na ya election. Na kuma ya le mentini ndani ya biato. Nene ndani na ni ya yale. Tena msempa ibonenti. Ese nyame aye ya zon. Enwo atoye. Amen. But they no man nyina dosu ko Yesu moja mesra say mo friend nyina me fa the last person e anya kwa na de so ahwe praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ode ne ba bi okasa firo na de na Awurade ayo. Papa mi kasa se techiman. Omo friend Muhammad. Techiman Muhammad de na Awurade ayo. Papa ja no kwede atofo fo nyina o garna nyina papa una ni kamoni ba mi pa siro. That's right. Amen. Mesu me film wo Techiman ne potem ho nyina. Amen. No kese. Amen. No kusuna pantem pan de kase. Amen. Papa Amen. Also nyame so nhyira won so pa. Ona abusia nyina. Amen. Mesra ahwefo ne etiefo asament memfa course bia e wo fie biam efrisa ye de mre ene ye dwuma e wo ha ye mre no ayebe ye mre ne ya so obu wa ne da di kan a ohwe Cedar hour eye dadwoada ekosu ni fiada na ochena nyame ya adoma ochena memere da ebo no nsia anopa no nsia ne fa eye 6:30 a eye asan fa o TV no eto Sompa TV na hwe de Awurade gusu a oye na emma wo gidie ewa Awurade mu se won so de no Awurade ebeye hwe TV so eye Cedar hour so no eye okuada yedi adanse afiada yedi adanse voice note bebre na aba enti mo a montimi awura mu nyina numbers ne miensa ni nyina egu TV na ni mo a mo hwe TV no enche mebo numbers no obu wa o tie wo radio numbers tere ni nyina eye WhatsApp line mo a mo fra wo ha ye ntimo ka ye nyina mo ye mo madanse no voice note na mo send mra na next week nyame ya doma ye bebo ni nyina ama hwefo na tiefo atie de Awurade so ayama sabre de o documents bia fato TV nanim o fa unsio ensiso monso so a mo hwe ye obi man so Europe, Asia, America wo how bia wakoma so ade o documents bia no fatache o phone no Facebook no so na Awurade tumi eba so medical council say ebia wo baby o ha dwene eto da enye ono a ebusuembu ho asa na de no wom eya ye base pe fa
ni phone eye ni picture eto TV nenim na Awurade de ne nsa beka no eno na amanfo didi ho adaso se ne bande bia ne photo nda ne bana abepa na cho last week I bo adanse so last 2 weeks ono so no omo ba no wure du boni mu enu boni no de aye na dwuma drugs and some modern photo to TV na enim no se wajai du boni na wanya adwuma bosom adwuma waje ni pay enti wo so ba no ba bia kodu bia no enseye na Awurade ebeje no sabre de na wotwe nyina nsema ye de brew nyina ne se obi biara ebebu akonta na ba bia ye duru se obi bia ye de bia bia hye wonsa se oye busua panyin se oye ohene oye ohema obi na bi adwuma e no de ahye wonsa obebu ho akonta uye ni yia wahini ni betim nyame be hyira wanye ni yia ohaw ebeba wo so nyankopon na kasa de ohaw ni amane ebeba wo so we na friends a law of the nature eno na dodo no friend say law of karma ena bebia ya duru e asofo so sa asofo nyame de na safo amayen ene de ekoso wo wiase amanipa bebre ebamu abu ewo nyame som ho na mebisa say enti yenrade Yesu Kristo na oba yen say na obeye na adwuma na komsheni Muhammad ba yen no say na ono so beye adwuma na yen san go back to the Bible na yen go back to the Quran na yen hwede de edikanfo no yo ya onyankopon firi soro tie won na omonya home ena yemre no aso na ye ba ye bom paye e de shebra ne sa nyame ya atoma juada ye beto topic no so na obeye nshira. Amen. Sabre de baby owo bia na se wote sa amanfo di adanse na wotwe ne nche ba o osofo obi akwa asore o wapon o se mama nko sisi ma asore mba watu ka oba obi aye overtaking yesi ni pensia na woka no mu omunyina kranana oh my god kranana na wotwe obi ada na busuafo nim so obesore akwa adwuma anopa ye frena wawu adadam obi kwa wama ye the weekends na share radensa weekends no oba betuka ukru betuka ubepie eyeyi ahodo obekọ bie wan ye mena na so ye the weekends na share radensa ka say rade Yesu me the weekends na share wonsa me the weekends na share if it's a wasem say yemfa ya kwan share wonsa yemfa ya kwan share na wona obeye me the weekends na share wonsa me the weekends na share wonsa me kunu me yire me busuafo me dwuma yefo ma boafo Awurade bo mo ho ba e weekends pie wa no na bomb yes in the name of Jesus Awurade ye peja weekends Awurade bo ya busuafo Awurade bo ya busuafo Awurade bo ya busuafo ewo Europe ewo Asia ewo America ewo Africa ekrani ni potemo ekrani ni potemo serine ni potemo serine ni potemo achante ni potemo na bibi o se ya wote ye ya tapa ni potemo onyame ma ho ma yes oh in the name of Jesus. Wow, show me a wood yeme. Me de uni wabushiya wabuafo weekends me de obi bia dosu ko Yesu mo gem. Awurade ma ho ma asem. Awurade ma ho tiate kan boni weekends wo Yesu de me paye twato. Osofo adanse na mofo gusu edi ne Cedar awa no so. O bon pa se Awurade me so ma me adanse no bi. Me san kwa akoda so bo me ne me ma ho ban me de me fie ho hye won sabia wa no bon pa ye. Ya ba wa adanse. Me fra adanse ma. Ayare sa adanse. Ejuma adanse. Sika akwenti adanse yalo so adanse in the name of Jesus obi o hweye
a wotie yɛn sɛnea amanfoɔ di adanseɛ mefrɛ adanseɛ ma wo ayaresa adanseɛ awoɔ adanseɛ adwuma adanseɛ sika adanseɛ mefrɛ ɛma wo adeɛ bi ɛda wɔ akoma so awurade nyɛ ma wo wɔ yesu din mu amen mebɔ nsuo ne documents no so mpaeɛ nsuo bi a wapagya bi ɛna ne yesu mogya nsuo no ɛna ne miracle water ɛna ne healing water adeɛ bi a wode nsuo bɛyɛ biara awurade ma wo ni adanseɛ saa so na mebɔ mpaeɛ ku documents biara so mefrɛ adanseɛ gu documents no so wɔ yesu din mu James can amen 3 times amen afei numbers ne nie mede 1 hour esi hɔ about 10 to 11 na wobɛtumi afrɛ me afei mu a mopɛ sɛ me ne mo bɔ mpaeɛ ebi a waso daeɛ bi nneɛma bi kɔ so nte ase wopɛ sɛ me ne wobɔbɔ ho mpaeɛ numbers ne nie ɛyɛ 0557 000 967 0557 000 967 number to so 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat to 0553 535389 0553 535389 Yamin shira upi medufio nyina shara densa mede odan mu nyina shara densa nyamen hwe so nyamen ma ona me home menyi u TV no ne o radio no emfre Sompa koso ahwe na obeye nshira next week same time your best share live services so koso Sunday 10:30 to 12 10:30 a.m. to 12 o'clock p.m.